I mean, deɛ ayɛ no saa na ayɛ, because coach biara no yɛpamo ne yɛnya appoint. I mean, ɛyɛ coach foforɔ biara, Kwame, megye di sɛ n'assistant anaasɛ ɔmo wɔ no na interim no ɔmo take over na ɔmo de ɛyɛ team no edi dwuma ɛwɔ hɔ. So megye di sɛ ɛyɛ Prince Owusu, Coach Prince Owusu, at least dwumadie no ɔyɛ de a bɛto no, and the only thing he can do is that, Kwame, ɔno nso bɛ try na wa make effort na wa put two things together sɛdeɛ ɛbɛyɛ going forward obetumi ayɛ bibi ɛde ama ɛyɛ Asante Kɔtɔkɔ bɔɔlobɔ no ɛwɔ hɔ nom going forward, because task na yɛde ama no anaa abɛto no, Kwame, ɛyɛ difficult task, especially one, I mean, one of the biggest club ɛwɔ Ghana ɛbɛbɔ a ɛsa yɛ first match a yɛde mantle no ɛma deɛ, Kwame, na megye di sɛ ɛyɛ difficult, I mean, task for ɛyɛ papa a yɛfrɛ no Prince Owusu on that aspect. So he has been in the system, ɔne, I mean, asofo kabɔ a ɔserve as ɛyɛ assistant coach, but this time around he will be the main man a ɛne ɔbɔ daga atoɔ no watoto nneɛma ɛde ama ɛyɛ Kumase Asante Kɔtɔkɔ. So megye di sɛ, I mean, he know what is at stake, and for now ɔni biribiara than to, I mean, try and make effort na wama Kumase Asante Kɔtɔkɔ, I mean, kunimdie aba. And megye di sɛ ɛde koraa na ɛyɛ nipa deɛ ebesi biara, nipa yɛn ni ano yɛyɛ adeɛ o, and ɛnyɛ ade foforɔ, especially wɔne Hearts of Oak ɛnya nkanta wɔn ahyia. Yes, na ɔnyɛ the main man, but Kwame, megye di sɛ, I mean, ɛnyɛ ade foforɔ biara wɔ hɔnom a ɛwɔ sɛ yɛma no yɛ huhuhu. Deɛ obɛhia yɛ support ne, I mean, ɔno ankasa akeka no. And Kwame, you and I know say anytime biara yɛbɛ change coach biara no, ɛɛdɛn a yɛnya mframa foforɔ ɛma ne bɔ fa team no ho no. Nti megye di sɛ ebia na this time around ɛyɛ papa a yɛfrɛ no ɛyɛ Prince Owusu, ɔno nso bɛnya that opportunity no na ɛnɛ ɔno nso de akari Kumase Asante Kɔtɔkɔ, I mean, up, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnɛ yi ɛnkɔyɛ te sɛ sɛdeɛ na nneɛma ɛrekɔ na ɔmo ntumi nwin matches ne saa nneɛma no. So we can only hope sɛ ɛnɛ ɔno nso so no ɔbɛnya saa new coach syndrome no na Kwame ɔde attach to team no na, I mean, going forward nneɛma atumi asesa ɛde ama ɛyɛ, I mean, Asante Kɔtɔkɔ ɛwɔ ɛhɔ nso soɔ no. Nana, obusa sɛ papa yɛ fɛ no Kwasi Apia wɔ yi mi akora nkanam kan bɛbusa o, because sɛ me nyɛ sɔ sɛ ɔwɔ ɔman mu ana kɔ mi hu n'akyɛ, mi te ne nka so akyɛ. Na mi didi nkɔmɔ bi efi ɔkyerɛ kɔ no mbɛte mi nka wɔ Kwasi Apia ho. Cause, I mean, Kwame, how nneɛma ɛkɔ ne deɛ, megye di sɛ, I mean, Coach Kwasi Apia, I mean, ne n'aho keka ɛwɔ ɛyɛ Kɔtɔkɔ team no ho no, Kwame, to me, megye di sɛ wɔ fam yie paa, and we don't feel his presence. And I mean, I think sɛ ne contribution ɔde ma team no, Kwame, yes, ɛyɛ behind the scene, but megye di sɛ, I mean, ɛnyɛ up to the task. Kwame, n'aho keka no ɛne n'appearance ne nneɛma ɛwɔ team no, Kwame, ɛwɔ fam paa yie, ɛwɔ fam paa. Obi bɛka sɛ ebi a ɔyɛ adwuma behind the scene, but Kwame, Coach Kwasi Appiah nim ɛne ne nimdeɛ a wɔnya wɔ football mu, experience a wɔnya wɔ football mu, either local or international no, Kwame, megye sɛ nneɛma yɛ kɔ so Asante Kɔtɔkɔ no, I mean, ntwa yi and ne presence, I don't feel it. And Kwame, I'm just hoping sɛ ɔno ankasa no ɔmo bɛnya sober reflection wɔ ne ɛkɔ so no, because very bad, very bad, because Kwame, mi nhunu nhunu onte ne nka. Yes, decisions kɔ so, I know for sure sɛ ɔka ho deɛ ba, Kwame, yet megye di sɛ nneɛma pii ɛɛkɔ so Asante Kɔtɔkɔ bɔ ko no mu a ɛyɛ papa yɛfrɛ no Kwasi Apia, Kwame, obetumi ɛde ideas foforɔ aba ɛne sa no, but we can't feel it. Yɛn nti ɛba se yana ama, I mean, questions ɛɛba, I mean, ama asɛ ɛwɔ sɛ yɛka biribi kyerɛw, yɛne wodi nkɔmmɔ ne yɛhu ne ɛkɔ. And Kwame, sɛdeɛ ɔka no, miɛngya ntoɔ na ɔyɛ wɔ nneɛma no wie. Afei yɛhu ɛkwan a yɛde ɛno nso so ɛbɛfa so. And again, Chairman Solo sɛ yɛnyi coaches na aka no so ɔmo resign. Wɔn nso resign. Ah, ɔmo resign sɛsie anaasɛ after matches na Ɔsɛ sɛ ɔmo head kɔ a, ɔsɛ ɔmo nso di so. Anti na mebusa sɛ nkyɛnse no ɔmo resign sɛsie after sɛ ɛyɛ papa yɛ friend Karim Zito ɛkɔ no, anaasɛ dabɛn na ɔmo resign? Ɛnna sɛ wanka wɔn mu nti. Bɛ Kwame, nti no nneɛma bi wɔ hɔnom a I still say I feel say, I mean, ɛho hia ɛwɔ saa particular moment bi, because sɛsɛ no, let's assume sɛ sɛsi a no papa yɛ friend Prince Owusu ɛnso so resign sɛsi a, who is going to take over? Hamza anaa hwan a? Ɛyɛ de ɔmo bɛ nye obi amuna. But Kwame, you don't run football club like that. Ɛyin ni apam coach a Yɛpam no na assistant foɔ no nyinaa yɛnya appointee coach o. Ɛnyɛ sɛ bi a moayɛ ntotoeɛ wɔ akyire. Kwame, watem ase, nyɛ sɛ moayɛ ntotoeɛ wɔ akyire ana ebi a wɔn kɔɛ na wa appoint coach na ɔno nso akɔfa no assistant. This is a situation whereby ɛyɛ ɛnyɛ adeɛ a no ma plan, because now ɛyɛ meeting na mo kɔɛ na resignation aba, so ɛnyɛ adeɛ a no ma plan sɛ bi ase ana wa prepare coach bi ato hɔ. Nti ɛnɛ yi sɛ wo se yɛmpa mo anaasɛ coaches na aka no, ɔmo boss kɔ no, ɔno nso ɛresign de akwame, I don't understand what Chairman Solo is trying to tell us. Mihu bi da ɔno football club efiri sɛ odi football akyi, ɛhin na ɔkɔte saa asɛm wɔ bi, ɛhin na ɔkɔte saa asɛm wɔ bi sɛ ne boss kɔ a na head coach kɔ, ɔno nso resign. Kwame, I'm not sure it's the best, and to me, ɛntɔ aso mu ɛma me from that perspective. Yɛn gya no ɔnyɛ adwuma. And now sese Kwame, akeka akeka se ya na ɛde pressure ba no o, akeka akeka ne saa nneɛma wɔ nyinaa. Kwame, nipa yɛ nipa, nti wofi sɛ saa mmere papa yi wɔnte. Ah, sɛ ɔbɛte. Yes, so ane sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛte anka ɔnka. No, but I'm saying that wate, nti ɛno na start de pressure ɛso ɛstart bɛyi, because supporters wo na ayɛ leader na head coach as it na sɛ wo all of a sudden woba abɔnten bɛka sɛ ne assistant coach ɔwɔ ne sɛ head coach konti, ɔno nso resign deɛ, Kwame, who is going to take over? Why na bɛ take over? And Kwame, to me, Chairman Solo, there is a lot of work a ɔso ɔyɛ o. Adwuma bebree wɔ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ so ɔyɛ, because to me, efiri sɛ de team hyɛ ɛma no yɛde supporters, ɔbɛyɛ supporters leaders no, Kwame, leadership no o take yie no, me from that aspect, Kwame, me hu ade nwanwa bi a Chairman Solo yɛ. Yes. Ɔde nneɛma nso agu akwan paa o. Na sɛ ɔde nneɛma agu akwan mu a, ɛ manifest, ɛnyɛ irrelevant, ɛmba so, so you can't make a case out of it until sɛ ɛbɛyɛ te sɛ deɛ wode wodua aba na wode aba seed no wode ahyɛ fam, woso wode ahyɛ fam, nti no wode nneɛma agu akwan mu, ade no ɛnya nyini na wobɛdɛ wokora hu sɛ nsuo bɛgu so ama no afefɛ, ɛnya mfefɛ na wode abɛyɛ asɛm aka. Nti ɛnɛ adwuma kɛseɛ ankasa wɔ hɔ, because to me, ne tenure akakra yi a ɔbɛfa club na anasɛ yɛde leadership no ɛmaa no as supporters chairman, Kwame, I'm sure sɛ now biribi nwanwa bi ansesa yɛ, and ɔfail me, ɔfail ama me, because the core mandate, adwuma na ɛne supporters no dɔ ɔma no, wobɛtumi mobilize wɔn, wobɛtumi adraw wɔn close to the team, wobɛtumi aboa na supporters aba park, wobɛtumi aboa na ɛne nneɛma a ɛne ɛsɛ sɛ ɛka wɔn akuma Asante Kɔtɔkɔ ɛyɛ no. Kwame, me, I'm not saying it, I'm not. Nti ɔsɔ ɔno nso focus on saa aspect no. Yɛn bɛtumi akyerɛ w'adwene deɛ ba megye di sɛ Kwame, as a leader, as panyin, yɛwɔ nsɛm bi wɔ hɔnom a yɛ massage no, nti sɛ obi bɛka kora no a, it shouldn't come from him, it shouldn't, because Kwame, ɛ nneɛma bɛn a na papa yɛfrɛ no Chairman Solo ɔde agu akwam a wɔka ho asɛm? Menya hu bi, menya hu bi, because mehu baabi a wabɛ improve ɛwɔ Asante Kɔtɔkɔ mɛ yɛde leadership no ma no, menya hu bi. Nti ebi a deɛ ɔde agu akwam no a wɔka no, ebi afe na ɛbɛba deɛ, that's fine, but mprempren saa kɔkɔɔ bɔ Africa no sɛ wohu mobilization a na ɔyɛ no. Deɛ hin sɛ ɔgyegye sika no, contribution no ɔde amafoɔ ɛkɔ. Ɛkɔ stadium no. Okay. Ne nyinaa ka ne nneɛma a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no ho, and Hearts of Oak game yi a ɛba so yi, there are a lot of things a ɔmo yɛ no behind the scenes. Nti no me, I won't, I won't sɛ behind the scenes sɛ oh, na sɛ ade no womfiti prɛko paa na ɔde aba abɛto hɔ sɛ wayɛ sei. Mene wo kasa yi, Nyame adom a, Sunday wahyɛ da ayɛ special training ama nkurɔfoɔ a ɔmo bɛ register people onto the fabu census. Ne nyinaa yɛ kwan a Kɔtɔkɔ bɛfa so anya sika. Players asɛm a yɛka na sika ni hɔ, na sika ni hɔ, ne nyinaa sɛ yɛ sika. Nti no there are things a ɔyɛ a I think at the right time ne nyinaa ɛbɛda adi. No, nti no sɛ ndɛ di a, what we know ana yɛka ho asɛm, because Kwame, me nka deɛ mi nim ana me nka asɛm nhyɛ obi baasa si yɛ mprempren deɛ ɛwɔ hɔ a yɛde ani hu nea ɛkɔ so a yɛde aso te, yɛde ani hu na yɛbɛka ho asɛm. That is why James Akwasi Appiah na meka sɛ ɛnɛ yi after o checks no ne yɛhu, because mimi, I don't feel now. Kwame, you see, on the supporter side, o kan Africa no, Kwame, Africa, how many of Kɔtɔkɔ supporters ɛna etimi kɔ stadium? Dodoɔ sɛ na ɛkɔ stadium? Yes, you can make a case out of say na ɔmo bɔ no away from home, sɛ bi ɔmo kɔ bɔ no Accra, ɛnyɛ, I mean, ɛyɛ place a ɛyɛ Kɔtɔkɔ, I mean, ɛ usual home baako. I mean, nipa sɛ na ɛkɔ stadium? But ne fam deɛ, deɛ mepɛ sɛ mekyɛn sɛ ne fam deɛ na ɔsɔ ɔyɛ no, he did it. Kwame, ebi adeɛ wei akɔyɛ te sɛ deɛ woka yɛkɔtwerɛ exams na wosi wɔsua adeɛ, wɔsua adeɛ, wafa mu deɛ, bɛ exams ne ba na Kwame wokɔtwa ɛyɛ 3 anaa 4 over 10 a, wampass o, wampass. Just wɔn make effort, wɔyɛ nea wɔbɛtumi ayɛ ba eduru mark na Kwame wonduru, wampass. Ba wonim sɛ supporters nkɔ stadium no, ɛyɛ general problem wɔ Ghana ha. They are still finding solutions to it. Kwame, general problem na woka no, Kɔtɔkɔ ɛkɔ so aduru a, yɛhu supporters ɛkɔ hɔ. Adi nti na wode Swedru ɛ compare Kɔtɔkɔ? Let's Ah, no, wo si general problem. Let's look at the venue hɛ. Yɛhwɛ asa ayi, Baba Yara Sports Stadium ana Accra Sports Stadium, hwɛ capacity no. Wakɔ Dun's Park, wakɔ Swedru, nti wobɛyɛ dɛ na ade acompare sɛ meba yɛfa no Swedru koraa no a, nipa ya na ɛba VIP, Baba Yara VIP hɔ, wɔn bɛtumi afill Swedru anaa Dun's Park? Kwame, ne Kɔtɔkɔ matches, nipa dodoɔ sɛ na ɛba VIP? Ebi a wohu yɛ. Ah, adada mi hu yɛ. Na sɛ wokɔ a, wote ɛyi ɛ media stand so, wonkɔ. Ah, Kwame ne one mebakyɛw o, dabi, wode tie me, ɛyɛ a ebi akɔkɔ tena central anaa wei hɔ nom na to ɔno hwɛ VIP wɔ nipa egu hɔ, nipa ya na egu hɔ no. Sɛ ɛkɔ Dun's Park, ɛkɔ venues bɛkyɛm ni adeɛ a, ɛbɛfill kora ma bi aka akyire. The venue is too big, ɛno ti na na ehu ni sɛ nipa maa anaasɛ biribi saa. No, but hold on, o see a general problem, yes, and I'm telling you say yes, o make a case. When you compare saa sɛ no, venue wei ɛni wei di a, that is no, what I was saying. The point is, ɔmo stadium capacity no, o kɔ away na. Meba o, sɛ yɛfa ne sɛ ebi anka Kɔtɔkɔ nso wɔ, mefa ne sɛ ɔno no wɔ ne stadium ebi ti sɛ Abrankese anaasɛ Adakɔgya akyi a wɔn to wɔ afa ho yi, ana Nyame ayɛ adum, wɔn ato wɔ n'awie na wɔn ayɛ stands, ana Kɔtɔkɔ bɔ bɔɔl hɔ, ana supporters ne ma deɛ a, fine. Menka sɛ supporters ɛba no ɛyɛ encouraging, ɛnyɛ, but sɛ wɔde compare deɛ ɛkɔ so wɔ other venues na VIP hɔnom supporters ɛba hɔ nko a can fill other venues bi ti sɛ Dun's Park, bi ti sɛ Swedru, Bɛkyɛm no. Mate, mate from one angle. O si ɛyɛ general problem na meka sɛ wokɔ Swedru a, yɛkɔ a, Kɔtɔkɔ si yehu amafo ba sɛ deɛ meka no. Hold on, hold on, hold on. Mate wo deɛ a woka na se sɛ ne stadium size ɛyɛ difference bebree. Mate aseɛ, but you see, Kwame, wokɔ Swedru a, ɔmo team ni standard no, ɛno ne nipa a ɔmo nya wɔ hɔ no, team ni standard. Yɛn meka no ɛm sɛ Zuba wonya ntem ase. Kwame, ɛna mi te ase. Yɛn mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ, yɛn mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ the standard of supporters a wɔn kɔ stadium ɛkɔ fam. Agree. And for that matter, sɛ ofa smaller teams ni wɔn venues ni wɔn bɔ bɔɔl na ntumi nfa compare Hearts ne Kɔtɔkɔ matches because venue na wɔn bɔ bɔɔl no ɛyɛ factor, and venue no ɛso kyɛn other venues no ebi a meba. Agreed. Wobɛkɔ, yes, nti no. Meba, agreed, but the point is the same way a wontumi nfa Asante Kɔtɔkɔ n compare Swedru because club no yɛ big, nti nipa Asante nipa a ɛba stadium ɛbɛhwɛ Asante Kɔtɔkɔ matches, Kwame, wontumi nfa the same nkurɔfo no ɛnkɔ compare Swedru anaa Eleven Wonders, ɛnyɛ yi, ɛyɛ mismatch. But what I'm saying ni sɛ ɛna eduru saa match no na wokɔ a, amanfoɔ ba wɔn park hɔ nom ɛbɛhwɛ match no, ɛma no yeye, ɛma nipa ba hɔ. Kɔtɔkɔ supporters no ebi ba, but no the no number is ɛn not ah encouraging. Na sɛ Kumasi nti no, Kɔtɔkɔ, ah, other teams no ebi supporters ma. Ebi ba. Aha, ntɛno deɛ. Mate. But the point is, Chairman Solo core duty a Kwame as supporters chairman also ɔyɛ no, me, what I'm saying is say I'm not seeing that. Nti ene yi ɛma no ɛn transfer ne anger no ɛnkɔ sɛ coach ɛfiri hɔ, nti no coach ɛnso so na assistant coach ɛn resign, that's not the best. Mate. Because Mate. obiara owura o play. I mean, yes, you can have your opinion, but at least yɛwɔ nsɛm bi wɔ hɔnom a, as a leader, ɛnneɛma bi wɔ hɔnom a ɛni kɔ asɛ woka at a particular time. Mate, meda ase. Maame ni.